nie enche bia bosumi opepona ye chese ye twa ne mene na nsane ne ya na nsane ye twa na chi yi ena ebeto odwa se adisuafo bia na wo mo eguso gintete ewo Krobea Asante Technical School ewo eye Asante Mantem ase no adisuafo ne bi omuko kwapai enu nti omakwa akwaye oye kire omo ye no chese sa aye oye kire no po no onhye da kra enhu ni ti enhu ni kon enhu na batwe enhu na bakon ene adia mane a omo se omo susu se omo nuanu mu bia omo ade nkan wie school ewo honom no wo ma ntwa omo nsohwe no nsunsanso baaye no ene not omo bonse ko ama omo timi emfa nko baabi ase bia wo mo ekọ omo anim ewo adusua mu ena enkwadai mu bi ene yesi ahomachi onu omo ye oye kire esese anuoma ema eyi kase no besensia ene yesi adusuanfo no mu bi omo se no na sa aye kase nsia omo se no na emu nan de eye suku ne dia emu miye no nso aya kirekirefo no mu bi wo mo ahyen ena san kwada yi ebeto odwa se wo mo kokose no ne atia asemu ebeto odwa ma police fo bo wura school mu ho etimi kwache nkwada no bebro eye aduasan kono 39 omo ye hwehwemu saa edo mu kopie mu ewasem dibia ema court etu asem no ebebesi eye enedue se wo mo mra na court nsan betena so biem ema nanu sei awoma awofo ne bebre ko dinam school mu wono mu ko su bia na tese ne enyaye panti na ewo eye Asante Mantem ase no babia ne din ene eye askore mampon circuit court ho ene omo frɛ nkwada se wo mo nsan mra biem entina omo epe bill e de man kwada no awofo no ene fe lawyer na wo twitwa de agye nkwada no entina de lawyer no ene fe judge no wati omo so frɛ e ma sɛm ne se omo akye nkwada no bi kura ka ho enti nkwada na omo ye aduasan kono 39 no ade a omo akye besenan aka ho e mo makwa kwaye aduana miensan 43 yesi boys prefect won school mo no omo saka no onum akye no e mo kasa nkwada aduana miensan no se de omo free 39 akopie mu e de fa 43 ni ade a tinna de abra ensem no guso na e koso no e na otemuofo a wono eteredwamu ya ni den ene his worship Samuel Boaben eye kwansa waso oke de oman kasa opani otwitwa de agye omo ka no wagye atum enkwada no wamo omo bei omo nkofie na mom eso bietua Ghana sika fufrei eye 2000 Ghana cedis obia na yede 23 so na obi nso betima ba bedi eye aginamu e de ama wo mo se sankofo kro no nkwada no omo nwane eti akwada bia eba no ukuta 2000 20 million Ghana sika dada no na obi nso de akire ono so eba ba se oba bedi akaginamu e de ama wo mu na asem de no omo gire passe we na aba ne sa no ene se bia asem ne no anu no da bi nkwada ne kofia na awotwe bia no eso omsan de omo kwakira police fo ewa fidwase wono mo enti omse nyame adoma match bosome no ne da toso mienu court ebesan afrasem no biem na ACP Kofi Blagoji wono na aba Asante Mantem ase ya wono na tese code boni wo mu nyina pani ba ko pa no wono na eje bre ne semtrofo di nkomo se wono mu guso eye hwehwemu na nyame adoma de ebesi bia no omamu no besan atibiem. Only something the charge sheet because we've got some information that some people in the solution. I'm trying to see whether we can climb on them and add them to the charge sheet. Can you put the number? No, exactly. Now we can't speak the number now. Yeah, the school professor is part of those represented today before the court. Thank you very much. Yo, enti abusofo nyemansemanyen opani ayatene nkan ni dini ACP Kofi Blagoji ana de sansem we ade tu dwase ne no ma de nkwada na se bebrebe pa ehwemu guso a ekoso ne mom waka we ne borofo na ba ko na etwa tokro ne se wo se omo ade bibi e fanse fingerprint etimi ebeba makwada bia se bia se wo ka ho bi na car no wo kwose no a wo de nsese afidie no susie ye na kire sampa wo ka ho bi na car no eseye etina no so ma chew no omabo onne wabusuafo nyina ka ema na yeye na bro ACP na no se ye no na broni beka se eye opani na wono nso egina mu lawyer pani na otwitwa de agye nkwada no eye yewura lawyer George Opon wono nso de abra asem de nyina ba na wieye no woni samtrofo eche ni de esi e wo court eti ase mofra na lawyer for de adesrede to court in nim say court emman mofra ne kwan kofi no mu free fi emra court na nyame adom court agiatum ama ene mofra no betimi akofi but subject to certain conditions no de say omo so ediso court de enchehye bi ato ho
a ɛsɛ ɔmo di so ebi ni sɛ na ɔtwe bia ɔmba bɛ report wɔ Fijaase police station nti ɛno ne nhyɛ kakra wɔ na sisi ade court ama kwan sɛ mmɔfra no betumi akɔ fie na ɔmo afiri fie aba court. Lawyer George Opon wono ɛna na wotwitwa ɛde agye nkwada na sabre deɛ wɔnum tiri yɛ wɔn kɔ fie na mmom nkyerɛ sɛ asɛnnie no aba na awie yɛ Nyankopɔn yɛ adoma na wɔtwe biara wɔn de wɔn bɛkɔ akɔkyerɛ polisifoɔ a wɔn afidwase na mmom ɛyɛ March bosome no ne de ɛtɔ so mmienu so court asan afra asɛm bi me no ɛyɛ kakra efiri mu aba abɔnten woda so tie Akoma